Shewe Imonya Shakabori Basiandaraba Le Kabaraba di Masika Le Brakabatu Masikatai E Shakaturu Busianaba Le Bradababa Sukataya Le Makabaraba Zubali Yikabaraba Sumatai Yikasurio Shakabaraba Le Makabaraba Siabiri Shakabarusa Ye Makabaraba Sibatusha Le Kabaraba Le Kabaraba Shakabaraba Le Masukabaraba Shaka Satala Baba Le Kaburi Musukuru Mukayara Ye Masika Baraba Shikiti Yarababa Le Baraba Sukapa Ye Karabaraba Sundiri Yarababa Ye Kabaraba Suyandiri Masha Ye Masika Baraba Shakaba Ye Masaka Baraba Ye Shakuturu Busiana Mama Amani Namwe Tata Edi Asidabama Ejefo Nyame Asidabema Ejefo Nyame Edi Asidabema Ejefo Nyame Edi Asidabema Hey Ejefo Nyame Asa Paraba Shakadu Basu Parabara Le Makabaraba Ayada Baraba Suke Barabasata Le Makarabo Sianuri Baba Baraba Inamete Tata Edia Sinabama Ejefo Nyame Eranie Wasidenyo Asidakwa Abidime Mawo Ebidiaminio Inishe Ete Ni Wasida Asidakwa Ayade Mawo Eranie Wasidenyo Asidakwa Shaka Sekeria Baba Dewaye Elote Dewa Aseda kwa Ayade Mao Adiawaye Yawaye Eluti Dewa Seda Asida Woye Gasie Wasidani Aseda kwa Ayade Mao Enuwede waye Enute Dewa Seda Aseda kwa Ayade Mao Wahine Kasie Etufe Asidani Shaka Barabasia Masha Ekanduriana Baba Barabosia Naraba Adiawaye Aseda kwa Ayade Mama Wahine Kasie Akanduriana Baba Ishaka Tulibasia Naraba Ekabara Baba Shuturiana Baba Le Shaka Baba Ekabara
Oh, Masika Parababa. Jesus Christ. Santa. Jesus, Yadawasi. Shato Saparaba. Yadawasi. Omadawasi. Ika Sita Yadaba Shakuri Yadababa. Leva Saparaba. Eka Parababa. Yesu Kaparababa. Shakatuli Masakaba. Rakarababa. Umasia Barababa. Yeshakabarababa. Yeshakatuli. Yekabarababa. Yemakarababa. Sukabarababa. Rababa Siki Barabara. Hey Makarabara Bush. Amen. Hallelujah. Amen. Hallelujah. Amen. When you say oh Hamilton, hallelujah. No one so amen pa nyakubo shao. Where life Kumawu Studios all night session. We are singing Mama Kwaba. Followers of Christ Prayer Ministry International. Said ye fear the BIA no. Nyakubo shram wa mo heye nyina fi se hye dwumade ase. Mutumi freye na de de wo mu ne se adanse bakra bo freye ka. Ena so ya da foforo awurade aye bosomi foforo kra ne yewura mu no awurade a ode hye January ase no ena ye twa ye ni a ye hunu July. Amen. Sanya Yakopon na ode apai afi nim no. Hallelujah. Oye titibre mu Yakopon. Amen. Ode ye betwa afi no. Amen. No matter the situation ewiase nyina yare efisa yare bia besinse wiem nipa ewu ebra adwene ti ase so na bisa ho se wo a wutie mi eye den na nwumere wo nkwate ase eye den na homachi wo nkwate ase corona situation mu wo nkwate ase etitiri wutitito nanso wo nkwate ase nya obon kwa ho ban no ni din di Jesus wonu ntini ya wa ha hallelujah jumadi na ya sha ase no fa phone na fra wo nua bi mahunu sabo frame number no de bia ya me srem say ye mobile numbers de go TV so so de WhatsApp ana betu de afa so aba u prayer request en na nyame be nyame o studio so a nyako bo wura ofie ho en sanchani be dia sakarachi enu ti wo de mo am friend ya munyae na mo send message bra o send message na o se me hwe free takrade me hwe free Azim me hwe free Nkrofo me hwe free Libya na me hawni enti Sofo mo bompa ya mon kai me minim sadi ba bebre he eda minim sa wo hwe wo na hiso na hini the Church of Pentecost eda nyame Israel de bia wo gibre hwe yamba studio so kra na obisa say and the time near saying minim sa na wa wo hame no so o pa dance enti na wo hwe mo hwe ba bia hwe free bia number na da studio no wo dey send message ni bra send no prayer request ni bra send the testimony ni bra mo ma frɛ sister bi o Cape Coast Ishanka Rade say na no ye program ha
say onyem na nefuna pa ho ne ye bompa ye studio sa breaking news ne say onyankopon asoe no amen sister de frame me dia dance ye say Sofo nyankopon hira wo dance ye bia no send the bra WhatsApp message ye be kan wo prayer request so a men friend number no wo de send the message ni bra edru so say ye bompa ya ye be kan am want to say ye saka message no na ye be sa bompa ya ma Ghana fanu nyina Ghana ba bia ho free bia wo de send the message the bra ebra no so a ye be sa bia phone lines ye was studio lines mama fan tudwa ebi mu say ya omo ntentem eye 0200 603 602 me pa chawo me se mama frɛ number no wo de send the message the bra anu ti na ye wa ha no me ensa na e be free ha ko ye wo bia ho daje awurade na asomaye eniti djubadie nko na wie ye no na wo so be ka dance fo no ho amen awurade nya ne sama ho amen Israel yakopo onye ne sama ho amen 020 06 03 602 ameka ni ye 0200 603 602 eno bre no so a e studio lines e bre no so a na wa frɛ so wa dance bi bedi a so wa prayer request a your mobile numbers le gu so no fa o message le fa ho make nkan ama wo na ye wie so ya sa bompa ye amen ba bia ho free bia en awurade baba wo fie ho amen followers of Christ Prayer Ministry International e dwumadi anyakopɔ de ahye yensa e fie da bia e all night live Okumagu Studios enu ti dwumadi na ne ahye ase no so wan fra wo nua bi na wo nua bi so fra wo nua bi a wan hwe ya na ye opportunity of a lifetime fra wo nua bi na ka say hwe Kumawood be bia ye movies ahodo no Friday bia yo all night session followers of Christ Prayer Ministry International for ye wo Esreso Ophelia Junction ye bia sore no nipa 100 asori ayeye no awurade amakwa ya bie na mo amutumi nya daje ba be bia ye wo nyina so muhunu se enye ntro bi ne yedie nyankopɔ na asomaye wode nasam ene ne tumi na amaye ena obeti asam na tumi ni so bedi nsanchen asanka na chi fra unu ya bio mo amoda hospital na no bi fra mo say ye da hospital ena ya yehwem wo da hospital bed so a ko akoma to yam Bible say ade nyina mu yafa sidam awurade wo de achi o phone na send message me ehunu hospital kra wo da na me ka kire wo say wo message ni beduru ha ne kenkan ne ye bompa ya awurade be yiwa free aremba so wo amen ni sama me pa hallelujah ya shadwumadi na se enutimenna eyem paye nyankopon asem ene mpaye ade ba ko Yesu atuyafo ho ne se ma so wo ya kwadwere pa dia ene mefo wa kwadwe sam nkompae bo ho efri se so wa mompaya wo be konso hwem bronsam so de bia odin so hweba na ade ma ye di so ye mpae bo ene ye be bompaye na dance ye beba hallelujah enu ti dwumadie na na yasase no de ye bia ye bi wo fia mo Facebook live mo fa mo messages ne mra ye beken kan ma mo he Samdakus TV e wo YouTube fa message bra beken kan ma mo ye live all the networks no platform bi na ye da so wo he Kumawood TV so ye number no so fa message bra ba bia wo he free no fa a hoso contact no fa ma ye ya shadwumadi na se ye da otufo yakopon ase aseda no a na eguso aye da no adenti na ye na awurade ase awurade ne ye dini ye wa ye bambofo wa kan ye ho wa ma abosome nso ye nkwate ase na wonyi ndida ohaw ne amane na woni na mu no wa ye ndida se month na efe no July no di wani behunu but I can assure you say yesum nyame a oye Alpha and Omega as chere say wo ya hyase ne awie nyankopon wona wode wo ho to no so no
Adeɛ nyinaa di bua wɔn na wie wɔn yie. Awurade sɛ onim adwen kɔ a wɔdwe fa yɛ ho. Ɛnyɛ bi ase. Sɛ wogye di sɛ wo bambɔfo yɛ Yesu. Sɛ wogye di sɛ ɛnyɛ wɔkyema na bɔ ho ban. Sɛ wogye di sɛ ɛnyɛ wo fie kraman na bɔ ho ban. Sɛ wogye di sɛ ɛnyɛ security door na bɔ ho ban. Na deɛ ɔbɔ ho ban wɔ kwan mmienu so, ɔhwɛ wo kra so, sɛ ɔhwɛ wo nipadua so, ɔno ne Jesus deɛ a. Ɛne ɛnɛ yɛba bɛda n'ase. No matter the situation, in all circumstances, in all things, give thanks. So when you are here, you better radiase. So we are here, you better radiase. Say you better radiase. Bible say, "Mumma maseda no so nsene de no bisa de." Enioma Nyankopon ayamaye no, e do so sen de oba be yebiu. Yan kwate ase. Enkwa ne ade ehia. Enti se won kwate ase de a, e de na ka wo se ade ehia pa wo wiase no, wo won saka. Enti hyase se wo bie wa no de radiase. Bie wa no de radiase, bie wa no de radiase. Baby, I want to hear the radiasi. What the hospital bed crab is it the radiasi? Fast when Yakupo. When Yakupo, the area city of Emina. What an amount the other day. Jobanon, ever flat. Oh, a radiabi. The radiasi. Lika Baraba Shakatu. Yenderebosia Karaba. Ishakoto Lebosia Baba. Leka Baraba Baba. Ayakoto Lebosia Baba. Dewanade radiasi. Lesika Baraba. Yeka Brodi Mama Maraba. Eshaka Baraba Baba. Ikara Baba. Leka Baraba. Leka Baraba. Ikara Baba. Ishaka Baraba. Lesuka Baraba. Baby Arabia. Asamaga Sofo. Munde radiasi. Asamaga Sofo aba. Munde radiasi. Kenneth, the radiasi. Oh, Asamaga Sofo. Yesaka message no. The radiasi. Eni yenyan. Yenyan ko ponkwa. Yenfa accident commercial. Yenfa commercial. Yedi mouth asifo Yakobo. Yesaka body masa. Mama Rabo Siakata. Ye Kabara Baba. Ye Shoko Prori Baba. Ye Kabara Baba. Ye Kandoriana Mama. Ye Shakabraba. The Radiasi. Ye Naya de Radiasi. Aya Radinayo. Le Shakabraba Baba. Hey, Kontolebosi and Derebosa. Ikara Baba. Le Shakabara Baba. Ikabara Baba. Sindoria Baba. Ikabara Baba. Ikara Baba. Ikabara Baba. Ikabara Baba. Ikabara Baba. Ikabara le shokapa. Ikariende rebosiakata. Yede radiation. So we give this radio plan abo hombaya. COVID-19 brain. And fast man knows maso. The radiation beyond the nose mask. Are you ready to me? Are you ready bambo? You are ready radiation. Eka debre anderia bosia kotole bosia kabaraba. Ishaka brania kokoro bosia derebos. Eka baraba. Eka baraba. Eka baraba. Lendoria na mana riba soto kotole bolia ba. Dada barabo sika doria na mama. Ishaka kotole bo. Agora wona radiasi. Eradia ye bebrebe. Waye bebrebe. Sanya radia. Eka kabin menel. Sanya radia ka obedu. Sanya radia ka wabodam. Ewiase ha na mani hu. Sanya radia. Eka ye ne hwan. Lo shibaka. Yakotole boseke. Eradia ye bio. Jesus ayebio. Orana yebio. Ayabara sikoto bosi.
Where your life, watch tonight, where your life, and the empire was still your hand. Empire was your hand. Let's shaka. Hey, why? We need your message. You have a message now. The radiasi. Every the radiasi. Let's show Cabrada Baba. Friday, a radio we are more. We are there, radiasi. Man for radiasi than me, man for radiasi than me. When we are of way, man for radiasi than you. A radio bambo, a radio support, a radio, Senor Radia, and you go so. No, radiasi. Hey, Cabrada Baba Raboshi, Le Shakatayana, Le Brada Baba, Ikabaraba. In the name of Jesus. Mo sending messages in Yatewonka. For prayer request the bra. Ye do what yasi. When the catcher say a wadjune, Adamawtiasi. When the catcher say a experience, Obi our channel say I do experience. Share your experience free. Nema adum nkwanya aduma. Experience be anywhere, e betu am watrase da. E ya dum e Nyankopon ne homo bro. Now tie Obi afra free asama kese. Ni din di Kenneth. O say that me help free asama kese. Na opa ye mom pa ye ma we media school. Ewrade mo anya aduma group empa bo so ebebo. Ano say yen chia keyboardist Prince. Also free asama kese. Also chia pa
Ochapa. I say hi daddy. I am watching you from Achem Takrase. Yo, nyami shamo. Achem Takrase for munyina yakubon shamo. Who the messages in ba? Now the prayer request account. Yabeka ni nyina mamo. Or say also or hey free. Or say a friend nana say nana or say yaw. Or hey free Kumasi or the prayer request aba. Nana or say yaw. Yapte wonka. O messages in yakama no. Mo hey nyina mo fa messages in mra. Me say enne yabeka 1,100 messages. Na empire bi ababo no ha no. Empire bi ababo no ha no. Obi so the message about say your friend ama or hey free Achem sechere ama o message no yensaka ye koso ade radiase mu amone ye nwen nyina amone radiase koso fa o messages ni bra de ode baba ye bekan ye de radiase awo ban woni hweso pa awrade abo ye ho ban ana wasa hwe so wa hwe ye so hwe so papa e ye rade bambo bi one ne radiase you need bambo ba bia you don't have any protection from anyone sabusum bi so won kwa oboa Samala biso wokwa wabwa the catch will say Eradi a woda na se no woni na bo ho bai Eradi na bo ho bai Eradi as kotorebosia Ishaka bara baba baba le bara baba baba le ba seko le mama raba sokoto le mama raba le kabara baba baba Eradi o mana wasio awon ati ya da wasio Eradi ya kwati ase ye free come ye sisi na ye Eradi wose hu mo bio ye boni bebrebe wan fo ye boni wan futu ai dadina so nasa waje ya say ye boni na watro o ma do na so ye so Eradi ya da wasio ya ri e bo bi mani wu ye no sa ya ri na bo ye me ye ti ha ye wita ayo bambo da ya so le kasuka le mandoria baba le shuka brada le baba who fear what the radiate baby a way free bia sunyane for mun da radiate papa ni for mun da radiate libya for ya temo kan mun da radiate tepa for ya temo kan mun da radiate e ka baba tachima for rade e kam ho ye na ya da radiate ya da radiate aha ya live studios all night session followers of Kai Prayer Music International ayasido say yam kwati asia say ye crowd ti asia ayasido ye fast da komo bia ayi radi babo be a hobi free bia ye bia ya no da radi ase menda say abuso menso aweto a boso fofo de awurami ayi radi enfani mo nyam no koma ubia ye kabara baba ye shakabara baba ye kabara baba le brada baba ye kabara baba ye kabara baba ye kabara baba ye kabara baba le karabara baba ye shakabara bo ye mama ye baba ye kabara baba reba sukaba ye karabara baba ye shoka brada baba le mama maraba reba baba ya kotolosi ya delebo kabara baba ishaka brada baba le kabara baba ishaka brodibo le mama ikabara baba le kabara bosi ishaka baba le kabara baba o masike bre yandi yanda lo sotoroboka le shaka bradiada le kiandorobo le shaka bradaba le kabara baba ishaka baba le kabara baba o sibayenderi yanaba le suka bradada le kabara baba ishaka baba le mambo beri yanaba ya sotori yanada ikabara le suka bradaba le kandori yanaba le shuka bradada le kabara baba in the name of Jesus. Esa say di oso asedama no onipa bia wo wura abosomi nsunum oni mra ho so eya
abuso bi dum ye no akwantu o ebi mo tete ato first week first month bebreko omo ko nyina so oncha omo eya kwantu na yetu onyankopon a wode wo kra hye ne nsa no wodo ba ko wie amen se ye ba urade anim ne de aseda di agora na je se ye boni ayefo hwe na no asem bi eto se wadwuma sai kra wo nkwa se niam nkoye ma kra wo nkwa eni ti won kwa ti asinti meje boni aye eni ye mom fra wo nua bi se TV bia dum kuma wo TV na so onyankopon manesa so followers of Christ Prayer Ministry International Sofo Daniel awurade ahumi mobo me na me di dwumade hu chia me adenti na me na awurade ase Isaac Dabo nyame israel yesaka message no Isaac wa me ahumi bi afrefri yo be ma me bi wo takrade windy rage was sending message was it Dan takrade for the side of the frame me I say Dan nyagopo israel pa ye hwew takrade windy rage ko nyina nyame samu nyame samu nyina wodo message ne ba na wode ba bia wo frefri aka ho ye pompaye ya betra hai enye ya no na eden enye bible bi ne yesua se rade honhoma ma se hon konkro am take over ye pompaye ka che rade se ye de ye honam ne moja no feu na mom ofa ne den hye mra ofa ne munku na butu yeso empire ye beba na homachi awurade honhoma ma ye tumi nya hweye the spirit upon as I said by so as I munku ne ba as I said jane ba na ye bia ya no studio so ha onyame a wo ye ja no abribia tumi lemete no na sa nyankopon no wo bo wura ofie ho enti ba bia wo ne ye wo no a wo ne ye hwen bo mpaye no ye bo mpaye ka che rade se onfa ne 2 minutes na ho de mra onfa ne jane mra onfa ne Kenya ne mra onfa ne mo nyam mra bi ole bo mpaye wo Yesu bi ishaka barababa oh makarabarababa oh makabarababa orinde rebosia dada ishaka brodi bosia dada ayetu mi makarababa eradi wajuba ni tio ishaka bredi bosia oh awudia ufra yase Jesus kanda rebosia dada ya hunabo hey kando baba ishaka tala baba se radika huwa oh edede kwa se wonkukuru ka huwa nice se radi salia ala kosa se radi salia power ikabro dibosia freno esu bieja wonkukuru bofwe se yuwe wa ya kubiyashe we kaji na dia sa braba sayama bekata yeso bekaya hose obi a oni e do boye bia onwe fie bia Bible say so gongo ne ba yeso a ye benya ahotene awurade ye hia wa ahotene Jesus ye hia wa ahotene hallelujah kata omanga na hia o studio so aso ye hia wa ahotene dia ye adwuma ebo sakaraba freno freno baba gongo afo bra erade kasa likabara baba ishakoro ya baraba baba ye baraba baba yesu kabra baba ye katoli mama baba ishakoro bosi le kabra baba fire gongo afo by the power of the Holy Spirit. We can do. Without you we cannot.
Ikaraba Shindoria Ikandoria Babara. Everybody here are holding the studio, sir. They hear to me. They hear when Nimonyam. They hear Munkumno. Munkum Wafo. Munkum Wafo. Alabarabaraba. Eshakabara. Hey, Masuta Yarada. Shikabara Baba. Robosiada. Lekato Masia. Ikarababa. Any among fire. Your friend radio. Seradiama. Lekasuka. Yandori Bobos. Ikabara Baba. Imama Baba. Osikabara Baba. Hey. Everybody bro. Everybody for Hodebra. Ikabara Baba. Ikabara Baba. Osikabara Baba. Ebrada Baba. Omakabara Baba. Eshakatoli Basiaraba. Yekaboriana Baba. Losi Brada Baba. Yekatoli Baba. Yeshakabrada Dada. Lesikabrada. Ikaboriana Baba. Ishakabaraba. Omakabara Baba. Shekabaraba. Yeshakabrada Baba. Oh, Erade boy. We are calling the power of God. Without the power, there is nothing we can do. One level of Kibalaba. Ishokolebea. Ikabro di mama. Ishikabaraba. Ibaraba. Ikarababa. Ishakabraba. Imama Shikete. Ferrari. Without the power, without his presence, we are nothing. Everybody home able to yourself. Without the Spirit of God, nothing can work. The Spirit of God. We are calling for the Spirit of God. You are born by saying, I'm able to yourself. The Spirit of God. We need that power. We need your presence. Le shakabara baba. Ikarababa. We are calling your presence. We are calling the presence of God. The Spirit of God should come upon us. Let's show Kabradaba. Lima Kabaraba. Yay! Kobrediada Barababa. Ishokabradaba. Masuka Bayadaba. Ikarabaraba. Ishakabradaba. Imama. In the name of Jesus. Yabahai. Enye ya no odine o eye nyame tumi sangosra de ba ene wo be ya danse na nyame a ye frɛ no so no o wa so wo se se ye frɛ no a obegye yen so na obeka yen sama kese ahinta ene mimi ni biribi ambeka o ba se nyakobo honhom ne ba dia ya frɛ ne ya wabai wa wo hwɛ ye wo fie ho no ene wo behu nyame ani monyam nyame tumi abadem ho ba yie bia tumi tu o fie ho so ready be kata yesua wan ni baifo wan ni bronsam tumi no a osoma ye no so be kata yesua ha me kacha se awrade a wafa na wabai mini a wo hame ko akoma to yam problem bi ene ho aburu nyame so enuti ya fra awrade ye ni nipa bi na edi dwumadie no mu nyina nyankopɔ hya papa ma ya so de mu messages de ba message no so de ba ye be kan o se ye fra no Osi a friend of free ahafo in Cran Chrome. Now, what did 31 years? Me, the half of the ambo, when you have for the amba. Now, so me actually say, oh, free, ahafo in Cran Chrome. Who are 31 years? Who pray a request to a brand swan. Who be who send yame. More than did you, my dear Nina, more the messages, Rebano. Yanum a program no. Be a baby of a kind. Bakoso abawa I say hello pastor, I am Frank Coleman of every new edubiase or the prayer request about Frank nyamisha say oni enwen obi se papa
I'm watching you from Kumasi. One for Udiamba. Nanso udi pinicha sa wo yoba mehu so oba bi na da ho enti no wo se ye mo mpae ma wo so wa wo na wo protection Onyankopon ka ho pa se o hwe ye bia ye bi ye ni wiase nyina na bo mpae eye all night session ba bi e di ho se wo show Kumawu TV ko Facebook ye da ho live Samdaku TV YouTube channel ye da ho live baby away free bia number no me say send the message bra ma ye hunu baby awo free na ye no babo mpaye awrade a wafa ye no onya ye da wono wode ye twan so no a de akare kra de obetete wugu da na mom se wa mom mpaye dia obonefo no omrew de bia osaye enu ti ye bo mpaye pase ye fere Regina ya tonka udina ba ya tonka Regina edu so a ye no bo mpaye pa Regina ye kosoa bo mpaye abra nyame honhom abai nyame honhom ba ebe adwuma now ahomachi a ekobo wani abai fo so prepare ufi abai fo ba prepare so mbetu ebi kra di kan ye meeting ebi atuko dada ebi na wo agenda editi na mu committee no me catch you say nyame honhom na abai so no ye bo mpaye ye break ground so no Kumawudu ha ye wo ewo Atinga Junction me catch you say awrade a odi aba ha say no wo se ba bia dia na be se odi ho hye yensa ahohom biara ewo Atinga Junction area ha ye ho Nyankopon honhom na aba no ye di bom pa ya ka awrade say tumi biara be sori ati adwumadie we tumi biara e man kom shanko tumi biara e be ma preach enko tumi biara e wo fie ho se be ye bi wo fie ho na obetu a ene ye bom pa ye e de honkunkuja aye wo fie ho nyina ama ye krasin honhom biara e so wo mpa ibonum sesia woni me honhom ya wo be bia wa na ma bom pa ya tumi biara wo fie ho e tumi operate bio we command heavens ye chichi wiem tumi biara peridie tumi die a e twam mantam ha e twam wo fie ho ene wo mpa ibo hu muaye omo be stop se pressure honhom no ye bom pa ya ka chewrade se tumi bia mrase bom pa yo Yesu Kristo dum o wo mpa ibo no bom pa oh baraba ikabra baba se tumi bi wo fie ene busum biara ka de efi se ya bo ediri Jesus Bible say ediri ba ko pe na me honhom na aba no ene ye mpa ibo no emuaye no pressure honhom bia to bi so afie be ye bia to bi so se fie fo so so a se na ba ifo tu a fusu ko bi fie tu ye command wiem any spirit our to fear spirit of distraction our to fear obi a o tu erade bo bona so ko pa ye enne ubenya dasie tu mi biara e fa bo wie mo tu fo a mo te tira dasie ene ye bom pa ya sani wie o so e bia baye Kumawu studio sa e bia pa ye bia ne ye bo ene wa dasie baba le ka bara baba e ka dori ara baba e bara baba e ka bara baba le saka bara baba e makoro bosie chichiri wiem tumi bia ene se wi adasie e radi ya bo fire Atinga Junction e radi mi command wo tumi so ene ba bia Kumawu studio tumi biara e ya fly over ya command no osuro enkasa ene ya mpa bo hu aye tumi biara na wiem ka ye biara etuo we command that power we command that spirit to fall ene radi me tell Bible Israel na ko be tell Bible ene radi me tell Bible e ka bara baba ibara baba ye ka bara baba ye bara baba ikara baba ye bara baba ye kara baba ye bara baba ye bara baba ye kara baba ye kara baba ye pa to be biara on pai bona ho enne to be
bom adanse na eba tumi biara abatenensa tumi biara obama no hobeso busum biara onfie ho busum biara otu krom ho ene yakatu mi biara tu osum biama ye osum biama ye mpaibo osum biama ye mpaibo tumi biara ebe attack ye mpaibo ne ene yakrase no by the power of the Holy Ghost. By the power of the Holy Ghost. Ye krashe wo bia. Ye krashe wo go tu phobia. Hey kotorobosa. Ye bara baba baba baba. Ye mama mama. Isha bara baba baba. Ye bara baba baba baba. Ye bara baba baba baba. Ye gara bara baba. Ye bara baba baba baba. Ye bara baba baba. Ye bara mama mama. Ye bara baba baba. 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 Bopaye. Ebi eba tu phobia. Osumbia ofi. Ede yakasa chiro. All night session. Everywhere. Na media no spreading. After Johnson. Abeyifu abuwa. Mutieme. Yamu profo na aba. We yakubo wo yeso. Ewade na afreye. Edumadi ayedie. Ewiase nyina betie. Adanse beba. Mutumi sori tie yebda. Ye brekino. Obi a wokosunsun fam. Akodi bone. Etie di nua bi. Persia hohom. Ghana hohom. Kumasi hohom. Ahojo hohom biara. Ani ya mpa ho waye. Yes, we call fire from heaven. Yekatapa. Esumandeli araba. Oh kabaraba. Yebaraba. Yebraba. Yekatolobo. Yeshakabraba. Yekaraba. Ishokotolobo. Ibraba. And the Tumibia, the bloody nasi. Bible says, the Jesus, one muscle, a church. And they are quite by the way, and they are mere son of a bay, and fast as I am, and fast as I am, and I was sorry I was sorry, and for the Yamra, and I never be what was said. I was sorry to tell you, we call fire from heaven, then you be all fear, and they are to channel, and they are to channel. Ikabara baba. Ishokotolobo. Ikaraba baba. Eba mama. Ikabara baba. Yeshakatolia baba. Ebara baba. Ebara baba. Rakabara baba. Yeshakabara baba. Yekabara baba. In the name of Jesus. If we are seeing that messages never so. You have message bia and the munti and you all night no. You have Ghana in an but who sa course live from Libya. Eba, man first Sia. Sia dear, and your message is on the back. Never prayer request, bra. A busu aha numbers ring na yamba. You never be as a baking kind. Regina Yamisha. Or say, your friend Linda so very free, or so Kubasi ya. If you come say your friend Linda, yes, I can message no for prayer request. Beer, I don't come sobra. Once you need, or see a friend of Jacqueline, or very free, a wutu breku. Jacqueline, a wutu breku, yes, I can message no. Me say, a radia was sumayano. Yadi we are singing all night. I hire Kumawu Studios, Kumawu TV, ya diemu, a radia manesaso, sa TV way, so we did dear girl, so I'm sure. Now one I won't be quite Frau Debbie, catch the same Kumawood, and swear shit. If you send me to me as I know. Hey, empire na ever born in Nano, and I answer about Bible say, Daniel Cobom Pie. Now Daniel Bomb Piano, a Mumu wow, and I go body and Pabon, I am ma, both for Sofamra. And a Persia home. A question, both for no crumble yereno. Oh, hold this up for 21 days. Tio. And empire a radio sumay hano
ensanchani ebesie no eya 21 days asemo eya instant mo amudi prayer request aba no enya wa chena asemo ya no si opaibo mu no na answer na ba enu ti na yedi ke ya chichi wiem Bible say enya ye ni moja ne honam na enya ye ni mpanidie tumidie ahohombane awo wiem na Yesu Kristo edi Jesus Philippians 2 chapter 9 was say wa mani dini a buru din na so eni ti ye bo diri Jesus a ahohoma mo wiem omo asase so omo asase ase eni ti ye mpa ebo ane woni na no tumi biara wo wiem baifo bia wo da ofie ho a abo 1 o'clock obese wo tuo no ya chekere no ye kan wo tumi so atenga junction ahojofo mu tie ye se be ye do around na wo say ane o ma ye program yi empa ebo bebo enkom sha beba nyame asem beba osori beba o ma entu hwa na wo betete wiem a chie mpa ebo no a enne ya chekere no wo amen ni sha enu ntire ye na wo nwen no baifo bi tu fie a o tumi sori na tie me o say pastor I am a Morgan Emmanuel of free or hey free as a Gregwa Morgan o message ni akenkan no the other bia e be kenkan ma o say we so free Joseph on so hey free aguna amanfi wow aguna amanfi Joseph o message ni akenkan no prayer request ni na wa ha me say awurade tumi asore and the message is ne basa mo ntini ya wa ho ya di wiase dey all night no COVID-19 or no COVID-19 mena a general show studios ha TV ya uhei e Kubawo TV ya wa Atenga Junction oba Kumasi a Atenga Junction me catch am say TV bia dum Kubawo TV kwa na ya adwuma messages na eba no ano hye me kan ni nyina so asa na efiri akọ because muni ani mu di dwumadie no e ya ba bia wo fra efiri ma yehunu o say ya fe Patrick so share free magazine. Wow, Patrick, Nyamishao, magazine, Nyamishao. Or say, Pastor, good morning. FM Isaac from Drobo, Brekum Drobo. Wow, Isaac, Nyamishao. Messages in the bar neighbor. Oh, yes, mama. Messages no. The other be and we are singing na you. Lydia for our friend. Mo send message. Adekwante radio so wa na say Friday we aye bompa yi ye wura July mu awurade odi e sha say January wono na de yeko eniti enna obenya pabo no nwaye o we so say fe no Isaac de makai o so drobo Isaac na Michel bebrebe mo famra ye to adwumadie no so o send message ni nyana na ye bompa yo men denja ye wo da asamato en awurade be nyame na ne maso aye ne ma o se afa mi solo me help free patch number 2 solo o message ni ezaka patch number 2 solo now enche bia ye be try ho sima ba ko bi ne ye ba ne didwade na to aso ko so afa messages de bra ba bia ho free bia fa messages de bra my idea someone friend lines no na mo messages de ba e bra susu a mo cho number we nto ho about 2:30 kono a ye be bia phone lines no eyempayo eye all night ye studio ha ye yo ye ni wiase nyina na eye ebi se urade se ye nko wiase fa na nyina ne nko ya manama de na suafo enti wa wo he ya homachi woni ye ne wo bompaye ya chichiri wie matumfo no afa de kwan moda ho se ne woni ye ba ye sori no ye be sori urade na ye betwa ye ho aba ma me fa studio lines ntudwa 0200 603-602 every 2:30 okono ye be bie phone lines no u bie wa no bo e message de ba ya o ka wasem no a na ya bompa ya ma enu ti ye twa ye ho sima si body ye ka se sima ye sima se sia ye be saba ye ba ra twa messages no so ba bia ye bia ma hu se message no ba na ba mo de mo famra mo de ba ye be ka ma mo wo de ba ye be ka ma mo o se daddy I am Philomena watching you from Kumasi Philo yes aka o message no enti mo go so haram famra ye twa ye ho 1 minute o menda ye ba se sia ye ba e jane be sa so bio nyame nshira ye ba se sia
Be fine. So sorry how much I'm a prayers in Indiana many so more fear na daddy it's for me so I have to come because quite be the home mommy say like me ba be fine. So I have to just follow him and just come to see me did more ba me ba munsu no bibia fine e kwan bia ma me me can say next week bibia be okay ama me and assemble so na wo catch ahwefo na etiefo nyina omo ehwe Samria. Oh okay me catch etiefo na ahwefo mo hemi say omo mbra like even class omo nim baby a asori no wona e ben the number ne be dey e be mo ma frame mo ba because omo ba bibia hintam ana say bibia ehwe mo so omo lucky in life no omo benya that's it. Mami na say na me adum bibia bokode adum na o adum nti eye pa na mpacha ye fra o say bidi na nakua asori bai mpaebo bie bai mfaso ben na wanya no wo ho ene adanse ben na adanse ndem ehia mi o ehia me pa adanse ene mfaso ben na onu wabusua onu o mma nyina manya adanse de bebre kwa yentimi nkakra adanse yesi e kanka program kra yenye bisanyame aye bebre enam me ne me maso ene nyame ede sa mpaebo bie bedua wa ahensan na yedidimu saa na be sa be piato nsu no nyame aye bebre mi ankasa me gina hoi se enye mpaebo wo ya enka bi kra mawu fi sabe ma me wuye no na obonefo no taata me nama na metirimu hyehye na me tsa de ma bodam na enso enam onyame akoa Daniel so waye bebre nyame de na ye nwuma bebre yentimi krenka yesese ye ka ade bechi asasa onyame ye waye wonam no so aye no ma bebre ama me ne me ma ba ko bobol o kwa na ne nan o yesi edi otu kwan kra na ho ya ne ye keka no ma bom eso nam Sofo Daniel sunti onyame aya masambre kra gina mu o sabeko ya adom no de aboro ye so kra woni din no nti areshembe na wo no Sofo Daniel mu ene ansembe na wo kachire obi a wo hwe anase obi a wo tie obi a eden na wo kachire ni ameka nyina ne se obi obeti papa yi nka bia onchime no na wonya wo mo to wo ye ni bia ena wonya wo mo gi 50 million ne 30 million ene 5 million san wo hu no komo just once di kura wonyi bi nenso ba no be ka sho se ma abonto yem nyankopon so adum nti obo no e be to yem eti obi biara obeti ne nka bia onchime no na ochibe na obehu nyame animonyam amen. Mami na ti say nyankopon adum o bibia bokode me pa chwan na fra o say acho me de Bridget followers of Christ prayer ministry international by afini faso ben na wanya every asori mu e ba cho menya mfaso bebre every asori mu wan yani enye ahase ya kameni mabusia nka yenti asesa ambri ti menya mfaso bebre me encourage obi owo outside bia se ondwane mbetwa na nyame ensa wa ha nyame eje adwuma eya anwanwade ewa ha se nti obi a wo hwe me bia me encourage ni say problem bia wo bia wo feel say wo di achia unya answer to it no just come here me hu adansi bia bebre niema bebre so na asesa wo me lifestyle mu nti ahaye good na dance no betimi adi ba ko ade a kire ahwefo mo hwe ama o nya ngina so bi no motumi adwane aba ha me ba cho madanse ni doso but me di ba ko eye machiri ba no wa kwantuo mu na o ani makwantuo mu ni nkrata asem no ni nkrata enti no oye adwuma na immigration koche no enti ofre me se me bebi asofo bi a menim ni bia se onam no menko na ye mompa ye ntisa ye de na ebefie ti me bedwane to a Sofo dan ne na sofofo omunya me ho adaage
bompaye wan Jimmy consultation bia mentia sika bia onyam ho adaje bompaye ma migration ni ja menua na asese no woni nam ho a wo ye n'adwuma tie no ya dance ye kese ba akoma me nti nde na oka kire omo wa bonten mpese wo ka bibi kire omo ndi nyame poni ana asofo bebre adros nti obi wo a onje sofo bi ndi nti de na oka kire omo ene rehembe na wo ewo sofo mu a omo dwane ba enye nimguase enye suro ma na wo encourage omo so omo mbra me ka kire obi o wa bonten bi ase me mananti bebre asofofo agi misika adi enti meti wona first o ka kire me say yenkwa asori kra na waka chi wade ayede a kire me but the moment am wura asori ha say ni mi hu say ase bibia firi me mu mawura nyame fi ankasa enti me nka ne bebre but nipa ne mbra na wo mehwe de nyame timi ye den eye wa ha na me mpaebo ewo fom me nyame som ni ade understanding wo nyame mu ina no na ewo fom but me wura ha say ni bible nkyerɛkyerɛ eni se de odowom ye nya wo ho abotre no eye good se obi a beba na wa behwe se de nyame ye na adwuma ewo ha say esifa asori mmoa be na ayama mmoa ben ayama me no ntimi nka na me sister ene ne baba akọ bogoso aso be no mo nkoye akora no du ha wose kekese bi hye ne minimum ma me de ne fa car taxi do a etufie ha me de ne wofie ka wose wo ma so fo nya de ne sato mo so ha se kese ne free se free ne tukoye nti aso ne bu aboa me ntimi nka me kasa me kan aleje bebo yen nti wa wo pe nkwaje no braha wanje misika wanye mehwe wanje oye edi wa gate no kwa wose wonko kese eja ewo ho nsuma sakakra me wono apa na iti say pacho nyame adome ho ye pa ye frau say pacho ye frɛ me Patrick o di bia bi wa sorry mu pacho de bi me be srawo na emfaso ben na sorry ayama ene denti den na wanya ahotoso ben na wanya a wa mpaibo kuimu me pacho em se me tu kwan kakra nti me bae na me won kran akra nti na me ma me so na me bi hu sa ministry na de metumi aka afa sa adwumadie hu ne se nyame na oye na adwuma ebi se nipa your problems nipa bia wasasi so de o problem na problem no nso so ye pa no yi kwan a be fa so a problem no be fi ho na me ye Kristo ni de minim ni se Kristo ene anu yi no nti me ba ministry mu no me ne sofo panyi a oda sa ministry no edi ma bae na emuaye ne akwankyera ode ma me no ma me hu se sa ministry efi nyame ampa nti den na wo eka kire ahwefo omosho ene wayankofo a po a omunji nyame ndi den na wo ka kire omunyina okay mi so na me se me nkura bi ma tena bo hyen da nti Church of Pentecost na me started as a Sunday school boy and I me fi on me call Assemblies of God ewo Breman UGC em se me ne asori bi nso so wo Edum Gracefield Chapel enso so ye yasum kakra na me hu nyame dwumadi a wodi na aha no meka se emma wo hu de ntia nyame bo because me ba ha no enkuta ho a me ne nyame ni padi ye no esi dua se nyame wo dwumadi poti bi a opese odimidi na wo hu nyame dwumadi a opese wodi ana se wo ha wo no ano ayede ayi ama ti me hu de ntia nyame ede me ba asase so ne die sese me ye ema ede asomdwe ne ahoto ne nkoso ene anigye eba mabrabom nti obia a wo hwe me no meto me nsa afre wo se wo ha obi ana amane bi dadwen bi da so a anu ye ni Kristo se uhu Kristo ne opese wo ya anu ye na ede eyi ama na ebepeja wo de nhira ene fa hodi abawa brabom ye frau say frame me chance wusu by dia ni penyina de nimi stone ba kope yeah na sorry wodi bia bi wo mu ana ya sorry penny o ya sorry penny mfa so be na sorry ayama
asɔre die emfaso bebree me kase asɔre no kura ba maame chese na me no mansa papa ne na fufu na dwo sabrin ka moye ye be ye onati kamene na fufu nam ye bro ye nkwase asem kura ma me sabi bai enam Sofo Daniel so ode ne sato me so no Nyankopon adom fanse bosumi ngotwini 8 months ni me di me hurure mu no bibia koye ma me nam papa yi so ama metimi aye me yere ho ade na me nan nwene kura se sa de ne metimi aye enso nam papa yi so ama metimi aye ama sisi me ho se me ho atome de mesere me nan fufu a no me ni wo nam edi sa adwuma ne wi nsane se sisi de o mo hwa mi hu se na mimi gina TV so ka nyame asem de mesere wo mo se de me ma femu na me yi mi ho afiri mo no o mo hwa mi nsua me no mo me kan ho Sofo Daniel oba wanyu usika ni nyina ne mpaibo obegie di se ebi ya mawo de mesere wo mo no bibia on fa ne ho ema nyame ne so no o momode ne wo mra ne nyina yemo ensum nyame edasi na watwe wanya members dia ba na watwe akra se dia ayem wade ama wo so atimi atwe akra e dia ba na miguso menya bidie bet dodo na aka miguso so asi mi homodin se me so metwe akra sa wo hwen yen sa wo twen yen me call commercial break by na commercial break dia anko no kwa wo wakunu nyoma Nyankopon waye adanse a ni pedie ene sa danse enti usi usu wo Yesu dini mu sa danse emra wo fie wo Yesu dini mu amen ensama wo ti yen nyina ye no kwasem a Onyankopon nam ni tumi ni na ho de so aye ena nwumre adanse awurade de adom ye amen so wutie ye pa yemfiri ankono no so am adanse amen tie kwaku bio kwaku dua oso he firi kumase kwaku Nyankopon hirawo amen kwaku dua o message no wa ha Enoch oso he firi Brahafo brekum o message no yasaka nyamishirawo Enoch kosoa na ne abompae kosoa na ne abompae oso ye final year student efro Williams oso he firi brekum fo abo he nyina eni mu a mo de messages na ba ni nyina de odo ba na be kan kwaku Coleman o say pastor you do all ono de on fa be o ti ne ma o abasobo yate o say o fa every new adibiase kwaku Coleman o messages ni akankan no bebre so ye SMS de odo be be kan o say fa mi Sofia me we ko free ko forudia nyame shao Philomena we okumase Philo Nyankopon onya kese mongo so ava messages ni mra all next session empire eni nyame asem eno ni akwanche abajiwo so wi nyame asem to nchai na wo jai empire ba me say wan hwe ya de beto so afa ya hwe ma bie nyame ho ho bebutu yeso na ekwan wa da ho no ade bi wo ho a se wo ye kristoni na won ta anya wadanse yeso eni osoriye ne se ye tuntum awurade ye kanfo ne din ye bo na bodin ye ka ne tumi ne maniye ne kase ye akere no ade ba ko Nyankopon tumi nyama no ho so be sori no ho if say awurade boy purposely to come and worship but ayanti Nyankopon bo onipa ne se onipa mesom no na ye tuntum no wo Nyankopon tumi kanfo no ho say ye hwe pa esisi wo ya edi more than 2000 years eye nyame nsa no enua gugu nwram ne obi ere kwadua ye o eye awurade abode ni bia wo nipa wo hwe na ye wo ye nyame nsa no adwuma Nyankopon no na ma nipa fifiri onipa yam onipa to ni fifiri e wo ne yonko yam na wate asi no sane na be ye pe hallelujah bronsamo mo onipa da eye Nyankopon no di hine wo soro nanso obi afa ne to ensi akonya so na hini antwamu da woni tetefo no abaye biko ni tumi na so ahwan kete ena brami oye Nyankopon ni tumi ndi aso tiase ye nyina generation be twabako se Nyankopon we ni tumi be ko so atenase se nyame no ane ba be sore no amen
adeɛ baako a woyi free ɔsom mu a ɛnyɛ yie ɛyɛ ɔsɔre obi a ɔsɔre nyame no nyame no a ne sɔre ba ne nkyɛn sɛ yɛsɔre awurade a na ewia mu bie na yɛsɔre no tuhwɛ a ɛyɛ nyankopɔn na ɛba yɛn nkyɛn o ɛnyɛ abɔfoɔ yɛba bɛsɔre Israel nyankopɔn ɔyɛ ɔteasefoɔ ɔyɛ ɔnwanwani ɔyɛ dagya ɔyɛ futufoɔ adɛn nti na ɔmo yɛn sɔre no yɛba bɛsɔre awurade momma deɛ home nyinaa sɔre awurade o sɛ wote ase na wo home nko adeɛ a ka awurade ka sɛ yɛkyerɛ no ka ne ma ne yɛkyerɛ no awurade wɔ tumi wɔn na ɔse ɔboro sɛ nyame yi so nyame bɛn yɛte di bebree ɛnso ɔmo wu yɛ kɔsie ɔmo 6 feet ba yɛ nyankopɔn no deɛ bible say wɔno na wɔdi owuo ne asɛm aso nkonim yɛba bɛsɔre no. This is a powerful segment. Maybe some word them who are na yɛsɔre awurade a no pagya wo nsa yɛto dwuma no ato bi yɛbɔ na bɔdi no abɔ bi ɔsɔre yɛ ni mu no wobɛhunu awurade anim onyam all night session live Kumawo Studios Kumawo TV ɛda hɔ live Facebook ɛda live Samdakos TV YouTube ɛyɛ live yɛba bɛsɔre ɔtiasefo nyankopɔn adeɛ ba akɔ pɛ sɛ ɔhyɛ ne so ɔsɔre mu ne sɛ ɛyɛ wakoma ɛna ɛsɛ sɛ wɔmane fo kɔ awurade anim yɛfrɔ kɔ adoma yɛ nkɔda anim yɛde onyankopɔn yɛ yie yɛapakagyi no yɛde kɔma no ɛberɛ adu so yi sɛdeɛ da biara yɛ no no dwumadeɛ no yɛ nyinaa ne yɛdi yɛbɛtɔ nsa first of mame ɛnwosra sɛdeɛ ne dii teɛ no saa na nabrabɔ teɛ yɛsɔre awurade ama wɔhunu sɛ yɛsɔreɛ no ɛbɛtu see na ɔsoro ɛtɔ so mmiɛnsa ɛbɛgye ɔsɔreɛ no so ɛne yɛ mmom sɔre awurade ɛne tie berɛ adu so yi ɛyɛ ɔsɔreɛ berɛ wote wo fie hɔ a sɔre awurade sɛ yɛ wo sɛ da fam a da fam sɛ yɛ wo sɛ pagya wo sa pagya wo sa sɛ yɛ wo sɛ sɔre asɔre ɔsɔre a wosɔre awurade no ɛno na ɛyɛ awurade hwɛ firi yɛ hɔ bible say onyankopɔn te soro kokroko na abɔfoɔ mpimpim mu apem abɔfoɔ mpimpim mu apem ana atwa ne ho ahyia ɔmo sɔre na nɔpa ɔmo sɔre na anwummerɛ ɔmo sɔre na dasuo every day they worship adan nti na ɔne mmom sɔre awurade yɛsɔre awurade yɛfra kɔ adoma nwengana anim yɛde nam yɛ ana ɛforo enti saa fa wei ɛyɛ fa a ɛho hia paa ɛne ti yɛgyae ɛfa no na yɛn nyinaa ne sɔfo maame nwosra abom asɔre awurade ma wo ne so na awurade bɛte wo ne sɛ woansɔre awurade a wɔsɛ sɛ moansɔre me a mɛma abosia deɛ nkwa nim mɛnyɛ bɔne ayɛ o sɔre awurade sɔfo maame nwosra yɛnkɔ Osaba ema
Jesus, Brother Baba, out of a one crowd, hey, Jesus, where are you? Jesus, where are you? We worship your supremacy. We worship your majesty. You are Lord of God.
mama rabashe. Lebrana mama raba. Lekandoria na mama mareboshe adarada. Lekabara baba. Lebara baba. Lekabaraboshe na mama. Yeshu kabro di bayanderia na mama. Yekandoli baba baraba. Yeshakobredia na mama. Yemandoria na mama. Yekabra baba. Yekara baba. Ishakoli baba baraba. Ikara baba. Hallelujah. Glory be to my Lord. Hallelujah. Glory be to my Lord. Hallelujah. Glory be to my Lord. Hallelujah. We are radio. We are Jesus, sorry, you can fool, Jesus. Every side. Oh, yeah.
baba. Ishakaba. Monsieur Firisa. Andoria na mama soka kori. Esokoria na mama baba. Yashokara baba. Yeah. We are not for every reason. Every reason. Oh, Masika. Shoka Padebesi. Oshakata Yaraba. Ikabra baba. Missy every reason. Every reason. Every reason. Oh yeah. Banado. Basi makota yada lika toka beki masinda reba shuka aleka tuma riba deke masota leka ndori masibe konto masa diwakabo rima sipete akuma libo sinde reke sete shakabe rimo siada tumpala libo sikimata ukabredi yake kumasa yakapalebe bebe lubasa dumasiata hindoribosha remasakaba rubasakaba she malukaba lusata mako rimasiande sheberebe kimalobosi andori makima raba supe lusi patapa lefukama yakapaliko soto mebebeloko momo shibra kabasa lakoto libasa yakopelikose madoriana mama shikata ya rama. Jesus.
Kosipa. Masikimo Santa Rusa Tadikanda Baba Likabai Kandabai Kantobai Kandabai Lemada Kanduki Masikita Marusa Yana Jesus. We worship you. Yes, sorry, Radi. Radi, sorry. Chica Pusa. And obey Mr. Sister, they will see whom if I. Now, me sister, they will see whom if I. And obey Miss Shressin said they will see whom Miss Shray. Now, me want to me sister, they will see whom me. And obey Mr. William said the Susie said they will see women. Now, me sister said they will see women. And obey Miss Shressin said they will see women. Now, me want to me sister, they will see women. And obey me, Yakasi. Tell me, my woman, go pour me to me. That's what brother was and they're shaming a coupon to me as here. Some men who said they miss Shrey. That's what brother was and they're shaming a coupon to Shrey as it. Some men who said they want to me. That's what brother was and they're shaming a coupon to me as here. And the number of money they are singing out who said, me and Yami and the soul, me and Yami and the Shrey, and Constitution and the food from being coming home, and Constitution to me food from being coming home. Now, me and Cassie said they will see women for. Now, me want to be since that they will see women for. Now, me shred since that they will see women for. And I'll pay the woman who said to me way. The woman who said, Shrey, I'm not sure way. So, I will cast away, yes, and Jack. That's the one brother who wants it. I don't want that to me where you said, yeah. And I don't pay them to say, for you, and I don't pay them to say, woman, in our free. Now, I will say, so, and I will say, so, and I'll pay me so, you will say, we can say, as since they will see women for. Now, Miss Shrey, as since they will see women for. When the master mamma, what the mammy may need. Some of my men see me, that's the one brother was it. I did not want to wash me, I would want to me, I said, yeah. And then that day I will walk up on Sono, and I don't pay me to me, Miss Siamo. That's the woman said so. The woman said, Miss Shrey, that's the woman to was it. Mamma, and then will be a piano, or my son, and you will cry piano, so dear. And I'm a woman anymore. Now, I'm so woman that I'm so, that's a Miss Shrey, and I'm so much Shrey. I'm a yakasi, and I'm a memory. If you are saying that, who said, me here right there, but I'm a calm all time, and I'm a Jimmy mine, and I'm a watching me mine. And to whom is me yakasi, whom is a Shrey, whom is a me yakasi, whom is a Shrey. Now, Miss Subia will say, me yakasi, as since they will see whom is back. Jesus. When I'm in the car for a pija with the name Shroud, we are him. We are rampa. Rade in Munyamina, what dear? A pija, Yokesi, a Jidifonka. Amen. Hallelujah! Hallelujah! All night session. Kumawu Studios and your way. Kumawu TV, a live. Also here Facebook, YouTube, Sam Dakos TV. Baby anywhere, as I saw here, Eka Kumawu TV home. Ahana Kaniano Esrain. Ahana Erade Ekasa. Ye nyanko pona wa freye no. Ye kasa oroso kasa. Niemu huni na di adanse ye se. Osori na fradu ye nyanko pontem. Enim na Erade so akasa. Se ye ba braye ho ase, ahye Erade tumi na se a. Ye be hu ne kese ye. Ye nyanko pono wasane. Ye sori Erade a enya abofo na eba o. Ufie ho na wasori Erade no. Ene oman Ghana Erade be kasa kyereye. Na sadwumadi ansi wo ba bia. Erade a ahomachi wo kasa kye oman Ghana no. Ansi wo ba bia se all night session. Ewo Kumawu TV. Erade Shira TV. Erade Ma TV so. Efisa ye nyankopon na wote na hengwa gogoko no so no. Ene osori enti wasane aba yensa ba mu. Ebia na wonte de koso na se. Ye sori Erade a
Nyankopɔn wɔ ne nkrɔfo a na difo a ɔkasa fa wɔ mu enti ne wo hu ye ɛyɛ Israel Nyankopɔn ne wɔ bɔ so ne asase no wɔno ana afa na fena mu akasa Bible say de ɔsan kom no de ɔkasa no wɔn kasa de sɛ de onim ba sɛ de honhom de hyɛ no no ɛna Awurade be kasa ho dwumadie mfa bi agro yɛnya message ɛfiri yɛ Nyankopɔn hɔ sɛ yɛbɛhunu ne tumi ɛna ne kasa ya ɔbɛhyerɛn ama he sɛ yɛtoto na se ne yɛnkɔ na nim biara sɛ wo hɔ ne wɔ fie wogye de sɛ Awurade wɔ hɔ na ne tumi so a ɛne tumi ne bɛboa wo Awurade akasa yɛtwa yɛ ho sima yɛba Bible say wankwati na sem a nye bibi ɔyɛ ɛna dwumadie no sɛ obi hwɛ bia frɛ no na de ɛkɔ no afei ne yɛbɛtie Nyankopɔn na sem bio ɛwɔ twerɛsɛm no mu Nyankopɔn bɛkasa kyerɛ yɛn ɛyɛ rema ɔde ne honhom bɛkasa kyerɛ yɛn ɛyɛ nkɔmhyɛ na mmom yɛbɛkɔ na sem mu twerɛ no mu so ne akɔtie nsɛm a Awurade wɔ ma yɛn honhom ne di adanseɛ sɛ yɛn Nyankopɔn no wakasa adenti na wo hwɛ yɛn adenti na wo bɛda adenti na wo mfrɛ obi me se nyame a wɔba studio sa no ɛkyerɛ sɛ mrosanfo nyina akadam ɛne ti Awurade waba yɛn nkyɛn na sɛ mo ba wi a me ka kyerɛ wo sɛ tumi a ɛwɔ dem ha na bɛba bo refie hɔ problem biara a wo de aba ha message bi a wasɛn de aba me ka kyerɛ wo Yesu Kristo dine mu sɛ unu ho da Mary yɛsa ka message no o se o hwɛ free ɔda Mary o ɔda message no wɔ ha bebrebe na aba yɛtwa yɛ ho sima baako pɛ na yɛboaboa yɛ ho kakra bi sima baako pɛ yɛba na yɛde Nyankopɔn asɛm a ɛnka nsuo na yɛde abrɛwo menno hwɛ yɛn Kumawo TV frɛ wo nua bi obi wɔ abrokyire afrɛ no obi wɔ Ghana ha afrɛ no ɛbrɛ na so sɛ Awurade Nyankopɔn ɛnam n'asɛm mu ɛkasa Awurade akasa yɛ ho baako ɔbɛsa akasa yɛ ho bio ɛwɔ n'asɛm mu sɛ woda wa na woyɛ ho ɛfiri sɛ ɛnɛ paa yɛ nkwagye da ɛnɛ ɛyɛ adanseɛ ɛnɛ Awurade a waba ha no Bible say Onyankopɔn n'asɛm no ɛmakwa ɛba ba yɛ adwuma nti sɛ wohwɛ yɛ yɛ followers of Christ Prayer Ministry International ɛsrɛ so Ophelia Junction udru Ophelia Junction a usu besi o filling station ho first day Union Oil sesi a good news filling station udru ho pe abrosan bi a any good news ni opposite na ekwa ho pe ubo se ye ba na de bo ho a mfonyini bo so me pa chaw bra kwasia da wei na ne yamesom entra ho sa amabronsam emfa ne sanka wajapade na Nyankopɔn na wafrɛ ye no obetumi agyew ye twa ye ho 1 minute ye ba pɛ nyame asɛm menna afei ana behunu nyame tumi amen.
Emma Wakwaba, eba all night so. Messages are abba your platform is no. Edoso. Mo sending messages in ya mi shiramo. Ye babo mpaye o. Na obenya dance here. Amen. Enoch, me home message no. O say pastor, Onyankopon ayade kese bia mame. Hallelujah. And was sending voice notes. Enoch, ye hunu. O say sorry anymore no. Nyame ayade kese bia ma no. No aye no voice note. Every pemu no Enoch sorry free breakum. Enoch, yes I can message no. Nyankopon hira o. Mo hweye nyina no ebre na so. This is the moment. Ye be kwatro nim. Na Bible say gidie efri Onyankopon asem tie. The more you listen to the word of God, the more it builds your faith. Yes. We hear gidie e de asase we so. Na he na abenya no. Enya futu o, enya nansesem o. Yesu sara na nansesem na ye na nam to kire na amoaye. Ebi kra nya no kre. But anansesem we die. Hallelujah. E nyame asem. Amen. Enya anansesem we ni nyina so. E nyame asem a egira na asem so. Ene ye de brewi. Amen. Fa o tro no. Ye ka quotation ene ye kenkan. Se quotation bi woni ye ka nyadaje na tie yen. Ye da wase. So wa ma ya kwanya. Na ye sa ebetie wasem bi o. Wakasa ye ho edikan. Obekasa ye ho to sumie no. Ewrade ye da wase. Amen. Amen. Hallelujah. Amen. Ebre du so ye the word of God. Yes. Ye bre no ebo 2:30 pepepe. Na ye bie phone lines no. Mo a mo prayer request wa no. Ye bedim pa ya mamo. Wa on fa odi mba no fa bre o. Ebre no so a ye be bie phone lines na tum. 2:30 number na e wo studio ha no e didi djuma no e wiase nyina ntie o e 0200 603 602 wunya mia so say cream me pa chow e ya lower o TV set no ana woni ye kasa mentie wo ho o TV no so e sa be bre na mom wo de dum TV no volume no na tie yen e wo phone no so na empire bia obese e boma no ye baba ma one na ewrade a wasoma ye no obaje wo tie ehitasem bia e fa ye ho na afa ye mfa topic na angasa mre wo me pese ye kwotro no na ye kenkan Isaiah 61 sa asem no e fa ye ho eni cheze wo tie a wo be hunu se ba bia ye free ba no enya sie ye mfiri nsuo mu na eba ye nya adakada abra ye nya magicians na Isaiah 61 no ene kan pefe jumedia nyankopɔ de ahye yansa yankenkan kakra wi ni yanko o se den yankenkan Isaiah eti aduosia baako o se den o se Awurade nyankopɔ honhom ewo yesu sesie ewo yeso aha efrise Awurade wasasraye mutie ni ye o Awurade honhom no ewo yeso ana wasasraye ana waye dey Awurade honhom wo meso Awurade asrame wo se menka asempa menchire amani hunfo even wa Awurade honhom ewo yeso ana wasasraye. The Spirit of God is upon us, and He has anointed us to preach. And musranity tie. Fesiwa. Me pese di pa nyina ti ase se ya mahase ya magicians. Se wati biribi wo mfama mu se ene edifo atrofo aba. Me pese ye kire se ye source ne se Awurade honhom ewo ye so. Ana wasa asra ye ana wasoma ye say yenko kasem papa no. And we are here to preach the gospel. Hallelujah. Enkutonim ajungunim blue nim clay nim color nim insunim eye the gospel so clean nim
When Yamin na afraid, na kay adidam fichire bi kura o. Nipa nim say ye twam. Ye de bibie nyeye. Na Awurade say, Bible say, nipa hwaniwa. Ana Nyankopɔn ohwe akomam. Sana Nyankopɔn peye. E de den hye ahye. Ana wayi ye frɛ busuabɔne mu. Baby yanamo sino na kanye. Ba na Awurade atutu yanamo asisi nanamo mu. Ani to de no honhom akata ye so. Ana wasa asra yen. Ana wasa asoma yen. Nti wo ofie ho no. Me catch you say, so wo hekuma wo TV a. Wo hwe baabi a wo. Baabi a ye free, ye krom ani aka catch you no. Now, and asamo Nyankopɔn de asoma yen no. Enche krade de asi. Dodo na ye mpaibo. Asam ni nyina ti ni say supernatural encounter. Supernatural encounter. Ene nyamia ya sori no a wode ne honhom aba no. Ene wo be hia sa tumi no. Na me ka so be ka amen wo fie ho. Amen. Na me ka se wo be ka amen ka sie pa. Wo nyamia ye ya sori no. Na Awurade aka sa se ni tumi ma yemu ni adekuma. Na yembre ye ho ase hye ni tumi na se no. Ene you meet that power. Amen. Ya sum nyamia oye honhom. Ye Nyankopɔn no Bible say obia for nani hu no entena. Nobody will see God and live except Jesus Christ. Na Yesu no aka so no nyame no a. Enti obi hu nyame entena se. Nyankopɔn no one bo soro, obo asase, ode fom dote ye onipa, owo tumi eye supernatural encounter. Mama che wase kakra bi. Ye ka say bibi is super, it goes beyond normal. Super means extra. Sure. And I said beyond. You can say be a super. Super no yemfa ordinary and to no ho. Super yemfa ordinary and to super ho. Yemfa normal and to super ho. Say you can say be a super. Super no is above everything. Supernatural encounter. Super na make sure was no. Enne osoro be share wo dem ho. Amen. Enne wo be free phone lines no. Na wo be hie nyame. Amen. Every say no honhom wo yeso. Amen. You can say be a natural. Natural means normal with nature. Be a natural. Aya body e normal. Just say be a ensesa wo ho. E normal with nature. Natural aya body. Until no nipa we are natural. Nyankopɔn na boy a natural being. And nyoma ye hunu nyina natural. But supernatural there. Nature say to me be a bro normal so. To me be a bro nature so. To me be a bro abode so. Hallelujah. Sa supernatural no and na obesia no. Amen. Supernatural encounter means obesia nyame honhom bia eburo normal so. Hallelujah. Eburo aduro so. Hallelujah. Eburo hospital so. Hallelujah. Eburo doctor so. Eburo sika so. Obesia sa de no. Supernatural encounter. Ni ga say encounter ye be say ade bia ni na hia. Eti enne asamo Awurade de asoma ye ne say supernatural encounter. Christosom enya honam som. Eye honhom som. Christianity is a spiritual worship. A spiritual worship. And this is because be a Christian here. Do our general. One hour did it. One man one day to me, some day. When you go poma. It's a nipa and a G Christo tomb so in a poma. And I had to me and Maya. That is supernatural. Hallelujah. Amen. Hallelujah. Amen. Hallelujah. Amen. Obi was sum yamiache. What the Christo is yache. Onsia sa to me na your friend supernatural da onsia bi da wakwa sorry ohunu to me da ohunu nsanche ne da eniti no ama yanom ebi mu so be frafram amu pese o mo di biribi da nkrofo say na Nyankopon ne tie eniti no o mo ko fa biribi ye magic no ma ye ensem a enwanwa na nipa di amadwena bu say
say na Nyankopon tie eso bebre no a se se anema ekoso nyina di adanse se ebi mu de no enye papa na ene rare supernatural encounter no rare supernatural encounter no de na da bi anum de je nyame asem so no ene obehia no amen hallelujah amen supernatural encounter we Christoni so we nya Christoni a ene mekafo Yesu ma o efi se Nyankopon ye honhom oni ni pasia when divinity meets humanity there is a miracle se nyame honhom eni nipa da sanisia de asiere nsa kirene eni ti Nyankopon honhom ewoye so ana wasra yen ana wasoma yen se yemeka nsampa no enkyerɛw na moa muda fiase moa muda mpɔkyerem moa muhuna mane moa mudi abobo no and you will meet the supernatural God. Amen. He is above everything. Philippians chapter 2 verse 9. Jesus is above all name. Anything natural and ubeshia the super of it. Hallelujah. Amen. Hallelujah. Amen. Yeba bompaye. Na nyamia obesraye no. Nyamia obekasa che no. Awo seba ye mbuni 2 minutes kuma no hwew ene Nyankopon asem ode soma ameni ye ni hu nkomo ba bia na ye den na Nyankopon be kasa se mamu susu se me nyame bia keke mu susu se me otumi na se mba bre mo ho ase ahye tumi na ase a wo be hunu supernatural encounter hallelujah e che se honhom ne ye baako nyame be se ye kana asem ne nenne wa wo ko hospital wo do ho ato doctor so me say doctors, I'm not condemning hospital yapa nemom edro na wonom no ye wadro bi abu sa dro so edro na wonom no ye wadro bi a che sa dro no me say situation na wo no afutu ntumi mwa you need supernatural encounter simple ready to be besiawo amen na me say obeye mmere amen so ugidi sa Nyankopon bi ani wa ene pa na bo mu sa Nyankopon wo ho eye life Kumawo Studios every Friday all night session we Nyankopon asem adanti na yakasa the reason why yakasa be say as a Christian ni bia experiences ade ni bi edu ba bia Nyankopon ma wisdom anything no people rely on their wisdom say oh me wa ho dene let me use strength first obi wa tumi kasa me ho dene me tumi ya adwuma ebrebe ba obego adwuma ba na betumi aye se Onyankopon wansi dan no a odansi for de kwa obradwuma enfa hwema Onyankopon sira ena me odipo yodefo eye supernatural encounter ena wo be sie awurade na se wo sie awurade a awurade be yi wo aboafo ama wo amen onno ompam na nsuri pa be so osoro amen eye supernatural encounter yes ena yare bi ya tro report about say enye ye wo de ba bia o situation da duro no ubewu ana report re da won chai ana wo se dem a wusu me say the report ni normal but enne ubehia supernatural amen na be dane report no amen ya ka che wo se ba bia wo nyina duro no aware enye ye eye bipa ana e kasa eye natural supernatural say Sarah edi 90 years na Nyankopon 2 minutes na ho odene eye supernatural aba ne nchai afeno enko na wiye no na Sarah wanyem wan na kacha so utumi wo yesa fibroid wo yam eniti fibroid de wo yam niti no awoma supernatural encounter ebe sia fibroid de sesia na me kasa wo tumi so se minya me na family dia ene nyambe family wo sia wo amen adanti na wonyi nyame ni ye Nyankopon owo tumi ne sanchene ewo ho titibra mo sanchene no ye no enne osanam ne maso e sanchene no sister ya o Cape Coast minim sa wo hwebe wo say Sofo me yafunu no last 2 weeks o ana frɛ apahun me nam 13 months ye tra studio ha ya ani ye bompa ye ani onya supernatural encounter ade bia na ahye ne yafunu no for 13 months no ye bie ya no operation amaso and necessary wo Cape Coast bi so hwe me
wa wo afa no ho ayede afa ne ba efi aboatema minim se wo hwe me na no freye be 3 weeks ago ana freye se papa me hwe mo mpae ma me ye di mpae ma efi aboatema enne me kade me sese bebo se onyankopon ebe 2 minutes hia no wa wo afa no ba ade be che am yakwa no operation ene rade so ye no amen wo ha one say ede na nipa ka erade nka bi wo de wa dwe wo se ba bi abrabo na du nya sikada bible say sikada gwete erade dia enti na no na yesu de hwefo ne nam no na ye gigi to naturally no mu ni sika say ye gigi to a enza otu botom enza okonsua no say ye gigi to a na ye kasika samu a ye boto de atum that is natural hwe boto na yi sika eden ebra ni entro receipt ma ho yesu say me nya normal me nya natural mun konsona no patabi da ho mun bi nanum na manya sika hallelujah that is supernatural and now here supernatural encounter and you ready about fi amen e ready o studio sa amen ye be bom paye na ready de sabeka ho amen ti asam kakra bi o bible mu na enchakra na ye bi phone lines no mo amofra ye line we ni esremu a muntie nyame asem me pa chow men frame me hu say wo frame sisi a me srewa aka be some few minutes na bi lines no me pese wo tie nyankopɔ asem bi no wan ka say ye dada yen ko de nyankopɔ ka so eti enum ba kon ba no o se na Syria hene sahene ne maye onipatiti wo ni wura enim na owo animonyam efrise ono so na Ewurade nam je Syria na onipa no ye domerima a otumi ne ho so na oyare kwata hallelujah amen Nema Bible say oye domberima e wo ni Ewurade anim enye Ewurade anim o ni wura anim na oye domberima ne ho odene oye sra ni panyini nanso no yare de no yare kwata obi ye domberima o tie mesesi a nanso ya boyare bi ato no so a sa yare no enidi wo ye domberima wo tie mesesi a abaifo ajiwu nsam sika nyina wo ye domberima wo tie mesesi a awadi awo ye se ba wo bi dida because woni mo nyanwa awade mu wo ye domberima wo tie mesesi a emosanfo dokro efia berefo dokro woni ye wo ya ye de obi akoto prison efiefo apase baba no wada prison eso ye domberima o yare pata tie yanko ose na Syria asafo numu bi akoto ahye Israel so afa abayo kuma bi domum aba na osum ne mayire na okachre na wura se enka ni wura wo odifo a owo Samaria no anim eni enka obesa no kwata yi amam hallelujah amen oboko kon no Bible say omko to share Israel for so ana mo ti abaya kuma bi di ne ba ko asumu na abaya no sumo ne mafi oya abaya oye akwa ana afna maid servant ana ohunu ne ma oye domberima kwata da guri ni badua nyina o nanso kane no so obi ya kwata o mani pam ba sa brantie we no ye nimonyamfo sa brantie we no ye kukurudufo sa brantie we no ye hodefo enti na oman Syria na eden obo hia no enti na odi akwa anim enso no ye kwata enti so okwa akwa no a misusu se obesa de o ma kata no kwata no so utie mi se sie enioma santumam obi wo ho a onamo kama ushara bonte a osre kama nanso ne kokua mu no yare bi kuno ne kokua mu no ahokyere bi kuno ne kokua mu no adwendwene bi kuno obi asore atra kete so se sie otumi na adentra oye dombarema
ade akye uhu na oda ne ka mu kama nanso adwendwiri je otumi nda sa na ne mate enti so ba fie no oro no ho a na abaya na ka se ade we ya papa we aduro bi atumi nsa ye fe de kwata nemo sanko o Israel mu a odifo bi wo ho nyankopo akwa bi wo ha sanka wo he Kuba wo TV se sie ana wo fe wo nua bi se hwe Kuba wo TV a nyankopo asoma ye ne ho ho wo ye so wasra ye ngo tumi ni wo ho sanka wo be Kuba wo TV se sie a aka wa ho chembe tufrato aka ba bi ba to ya funu mu aka kwanto puna bie ana akwara ne se hwe sabi wura owo ye kuro mu a sa wo he Kuba wo TV a fra wo nua bi o sa eja so wa ha enya konkonseja eye supernatural encounter enche be be phone lines no e de ne wo ha wo e de ne kwata e bia wo kwata de ehia wo kwata de amane wo kwata ne e ya wo wo kwata no e yare sa wo he Kuba wo TV a anka wo he Kuba wo TV se sia anaka wo fa phone afra anaka ye no ohene no na onni bribia e supernatural efise onim sa kwata de ye ntumi sa enunti no na why confused Bible say ohunu say nema na wo ba ne nchen no ono ohene oni solution nti ohene su na tade eya wo say de aba wo so no Bible de wakọ abre adifo atrofo nyina aju sika di I am telling you say sanka wo tani wo TV no ahwe Kuma wo TV a ahomachi ya sanka wo fa wo phone no abo digit no 0200 603 602 sanka wo ya saade no a enne ka wo ha no ebe frato amen onyakopo ho ho yeso amen wasra yanwo say ye meka asem pa ne kire wo Bible say nema efa no nkrofo etra ponkoso gigra anom ko ohene ono ohene se bo menana menihu akonya me tisui eduro no kra ntumi nya hwe nemo akwa bi sekire ha nyame hohom wore so betwa be fra yifie ha ko ha dia so be ja TV na wo na Kuba wo TV dia se sie nyakobo tumi wodem ha amen na Bible say oduru ho no odifo ni pom bia ngohwe no yesi nana odifo obi hwewo wose hwan eye nema dombalema ono okwa akon Syria hene ede kwa akon a okane bagu fom wose me de ne yede ede ha no yesi kwata da agu no wose sa kwata de edro ntumi nsa enu ti na ohene ntumi amoa no Syria hene ntumi amoa no Israel hene ntumi amoa no ba me mi wotumi bia ebru normal so ebru natural so satu me no e nyago wotumi mi hia se me de me sabe ka nema na nsuo mi da kire ha nyago wotumi wo onko no kodo nsuo no mo me man 7 times so wadam 7 times na ne ho anto no a na nyago po bia ni Israel so wo frɛ ni e bompa ye na wa nya dance a na nyame bia ni Israel amen supernatural encounter phone no 0200 603 602 CCA ka say e kwai na bia ma wo breakthrough so ba fa studio line no time number na wo frɛ no a e ne ba peke wo na Bible say name to mu ba ko name break the chini was na ko we pa wo me say na de esi nsuo ni mikro ma na wo hwa mi se sie wo se hwe na hwan ni say ya na different of what here omo ba sa na wo ye na we dey oba na bay I am telling you say so ba ja chi ni edi na wa fa phone na wa fra Kuba wo say Kuba wo studios Kuba wo TV Samdako TV YouTube one Yakopo bi etiso amen ana na bo fra tu ko say miura insio keke saka ye ba ye kana ba say ye tu sika Mr. Monfra studio line 0200 603 602 line where your friend you to be far first studio line no na your beer line atum. Hello, good morning. Hello, good morning. Hello, good morning.
Wow. Good morning. Hello, Good morning. What's make I yankasa? Low TV set no. Na yam bomb pie sia. Your prayer request be wa hawo. Drobo hwan. Mankasim. Cape Coast. You be bomb pie sia. Bible say name akoto so no baako. Oto mi. Hello. Hello, good morning. Sofo. Good morning, Pastor. Hello. Pastor, Hello. good morning. What's the name? Sofo, good morning. Morning. Pastor, If I try to because I was in you what's up, say? Wow. Like through. I am I got 10 minutes. Low TV set. Hello. Good morning. Hello. Good morning. Hello. Hello. Good morning. Oh. Wow. Oh, Freya, no low TV set. Low TV set. Then you can. So when you have a try to be your life. What's the maker? Good morning. Good morning, Sofo. Me bacho, we didn't be free. Mpacho, a friend is Samuel. Me free for clinical. Yo, unya what's I'm saying? Me my district there say mumu ame on pipe me drew me here ni Chemeware. Okay. As me say menya oba betima ama so ma say tremo petimi etupo. Okay. But only the chisa so dia sorry erade no. I me send a message cry. I my home message no. Ti dia chisa. Mo free studio lines. Hello. Hello, good morning. Hello, good morning. Good morning. Me ba so di ni be free. Any wasem. What kind of phone? Yo. Your friend is Sophia. Sophia. Me den into me friend and kupona dem there. Mensa apo. Okay. No mentioning any. Yo. Ma Sophia. But so di chisa why menda e be bom paye. Na o yare no to see a what? Yo, Marty. Yo, hello, good morning. Hello, good morning. Morning, Sofo. Me ba so di be free. Sofo me solo mo me ka so what me da. Achim da ba solo what's up saying? Me dey acquaint fu anya wale. Acquaint ni aware. Pacho. Yo, solo ye be ka bo bom paye see atie what? Ye wie course na dey dem paye ataso. Hello, good morning. Good morning. Me ba so di be free. Pacho, because I free, no, I can see more. Okay, but so uni what's up saying? Yeah, but I think that me boa pa. Can say getting to 2 weeks. Wow. You got my course trying to be and I think to me juma got me a football. Okay. No get me promising me so the family getting a call me one in my batana say. Yeah, in my batana say. No, and we and I'm sure we hope no TV kaka. I'm where I'm sure I was 7 months in Damo. Okay. Yo, so long say a bomb pie na. Me pacho aya sensuo si ho. Why? Who say a bomb pie na aya sensuo si ho. Your bomb pie ni wi ano ano. Hello, good morning. If I hear you. Udin be afraid. Hello, good morning. Yeah, good morning. But you didn't be afraid. We pray for Kofodia. Kofodia, but what's I'm saying? That's what I say. The convention, the teacher, but I found the money. Second school here, we perform accounting. Now, the convention left headquarters. So, no converting to teaching. Okay. So let me follow me. Maybe say, compare with ma, no Marco. You supernatural
encounter yo enti menda ye be bompa ye ni sisi a ye bompa ye ne pe na wo so woni abobi ye wiye no na onya dance. Hello, good morning. Good morning. Me ba so di ni be free. Yo, maso mentie wo ho TV ni so. Low ano na nkasa. Good morning. Good morning. But so di ni be free. Yes, Tanya Akosia me ka tese atonti. Wow, Akosia yetie o. Akosia ni na empire me boa. Me pa twan ta ka mo bom empire ma me. Yo, nyame nka ho wate. Bihia boafo se le do boa me ansa na time aso mama ko school. Bihia boafo ta boafo bi mbe boa me. Erade be boa o sisi a ye bom empire why? Yo me ma me so yare me se erade so onsa ne yare ma me. Ye bom empire ene ye mobi. O dia dance ye be ba wate. Me pa twa. Nyame nsa pa Akosia, why ade? Hello, good morning. Hello, good morning. Good morning. But so dini be be free. But I'm Kasafi. Sorry. Otepa. Papa. Yo. But so what's am say? Bisacho ma wo ba ku. So this me wo ba ku ye akura na nya ye funu mo aso mpese mu bi mama me. Ye bompaya, Erade de sabeka ye funu no. Nti menda tie ne bompaya why? Hello, good morning. Good morning. But so dini be be free. But I'm Kasafi Bogoso branch. But ti ni mu. Ti ni mu. Ni hiam paibo. Yo. Nti osere ni mu ma na ya to mi sabu. Nyame hira pa. Na niam ko sema. Kasa nyama ko yi ma me pa. Yo. Me ba so ye bompa na ya sansuo si ho. Ye wie mpa ko no pe no anom sansuo no. Ma dia dance baba wate. Yo eni. Nyame nka ho. Enche bi e be champa na say. Hello, good morning. Hello, good morning. Me ba so dini be be free. Good morning. Ba so dini be be akasa free. Good morning. Good morning. We dini be be free. But I found I am supposed to call. You, what's up saying? Second bompa money. You. You. Yeah, bompa no a. Ayatie ya wate. Ne Bobby. Hello. Yeah, bompa ya ya ni mo wa. Ya bompa sisi a. Ntimenda. Hello, good morning. Good morning. Eba so di ni be a free. Ati say. Nyame adumo na so e. Na hayo. Ba so what's up ne say free eh? Free aduro ba. Na jointo. Ajointo, mtata mba ya chini otu. Kimangwa mentaji. Ya cho batum. Yo, ya bompa ye no a. Na wo so ne ye bompa why? Ya no nsi ompa go na wo ba no waba. Why? Mate. Nyame hira pa. Hello, good morning. Hello, good morning. Good morning. Ba so di ni be a free. Asome Kasafi ndi atibu. Okay. Ba so what's am saying? Asome asem free. Nkole nyina boko. Ena maso awale ma den na bia ba makwai mu a na waje guntini hiam paibo. Yo. The 9 minutes is try me ya ni hiam paibo. Okay, and the wood and sensuo si ho ye bompa ni wi a ye beda ne Yesu moja empire ne nkora wi e no onum nsuo no pa o na no sisi nya beko adanse so bedi bi encha kra why? Hello, good morning. Hello, good morning. Eba so di ni be bia free. Pastor Kasafi Ngoloni after the line. After Ngoloni small London. Half a sinin. Half a Ngoloni small London. Jomolo. Jomoro. And I pay my bompa ma nkola. Nkola. Yango papa mo. Abuko school mo ade. Yo, ye bompa no a menda
Yo, you have a bumpire, see, I boy, your boy and some abobi, your paja and sapajabi, Ubenya dance here, what? Hello, good morning. Good morning. But your dinner baby are free. Good morning. But your dinner baby are free. Wow. Your friend saying, you, what's up saying? You, Yate, hello, good morning. Good morning. What's your dinner baby are free? Your friend Daniel. Daniel. Takwa. You. What's your say? You. Your bomb pie no and your mobi wate. Name a radiba boa why? Nti your bomb pie ni see ya. Course na yefa. Emran 10. Hello, good morning. Hello, good morning. Good morning. Ebajo kasa akraba me wa wadaroma. Bacho odini baby are free. Takrade, bacho hefa. You. What's up, they say? But what's up, they say? What's my head? Mr. What's some more? You're more home by any say? You. You have a bomb pies is here, Jania Monzani upon why? Hello, good morning. Hello, good morning. Maybe I didn't be free. About your Makasofi Konongo, you. What's up, say, Wadarma? Mebacho, me banya 2 years, wontini nanti, wontini wia, wontini nyashe, wontini semu mpaibo, mumo mpaye mami. Mbacho akorana way. Mebacho wadami nchen. You, ya mpaye afa, entuma uditwa umu. Ya mpaye ya mpaye afa, entuma udi katano sono. Ya mpaye ni wipe, fantuma ne katano so sa. Obenya encounter with God. Eradiba bwana. Odi a dance ya baba wati. Yo. Yamin Shao. That's it. Hello, good morning. Hello. Bajo, udini baby are free. Hello. Akaka krabi na pa bona sa. Hello, good morning. Hello. Good morning. Bravo. What's up, saying? What can you say? I can say when I'm your mom pay my own. But I'm you have a bomb pie is here. I need a movie. What it? You're missing never diabo. What it? What you, Pastor? Hello, good morning. Yamisha. Hello, good morning. Hello, Papa. Morning, no. Simon, nena mekase free Simon. What is free? Sino. Oh, Sino. Wow. What's up, saying? Footballer. I'm I na me say fansuo si ho ye bompa ni wia no nsuo no. Me ba chi papa. Aha. Ya men ka ho pa, why are they so afraid? Enche bia na de mpa bo na ta so. Say Awurade pa na so ye bia. Hello, good morning. Good morning. But so dini be bia free. Me can see one. Manso. Your friend say? His name is Janet. Jane. What's up, say? Awo, na wanyini. Wanyini na sousa. Nintio. Mesi wanyini na sousa. You have a bumpire, ya ni mobi why? Enche bia ni de mpa bona taso.
Hello. Hello. Good morning. Good morning. But so didn't be free. The Nzema. Nzema small London. Nzelezu. Okay. Insuin na so. I'm patching. I'm che baba why? Yo. But what's up saying? Yo, Bacho, don't fight ma. Na jina mi metimi. Ni jina ye. Na metima so Yankopon. Yo, ya baba mpa yesi a ti ani ya mo wate. Yo. Ya baba mpa yesi a jabi be wura dem ho. Ade be kira ya adwuma. Hello, good morning. Yeah, focus by 5 bi aka ho na ye dem pa bona taso. Hello, good morning. Hello, da. Good morning. Good morning. Morning, no, but so didn't be free. But you're from London. Now what's something say about you? But you're in some time. You can be a central. You have one bias is here, what? But you, Radin come. Dear Chisa, yes, hello, one about Homanaso. Hello. Good morning. Morning, Never showed dinner be free. But the Mississippi. What is a free? Brekum. But what's up saying? And but you, okay. You have a bomb pies is here. Na empire na yebon de be bi. Na rade about them ho wate. Yo, nyami sha pa. Aka kakra bi na empire bona hyase. Ewurade a wasoma ye no. Ongu ye nimu aseda. Hello, good morning. Enche biare de empire de taso. Aka cause mi ansa pe. You have a bomb pies. Hello, good morning. Hello, good morning. Me ba so di ni be free. But I'm a person from Inzulezu. Aha, but what's something say? But there was pressure. It's a person of what time, You, me bacho pressure didn't I for nsuo o wate. Ya bom pa ni wie pe no anom nsuo no. Ye be dane ne Yesu moja. Onnom ya pressure na be ko. Ewrade ba dem ho why? Ya men ka ho. Akabe 3 course. Na yede mpa yede taso. Ka se amen. Amen. Ka amen pa. Amen. Hello, when aba ho man so? Hello, good morning. Morning. Me ba so din we be free. Because Sahibu Ako. Sahibu Ako. Hey, Otepa. Sahibu Ako from the divider. The divider. You who ye? Pacho. You what's up ne say? Pacho, Minana Baku, ya finish fanso or Nancy, ya. No way. I want me there. You, yeah, bompire, and to mana, Odiakatano Suna Wadano. From to Manikutan, ya bompire, bompire, we pay Fakata Subiu. A radibe yame, what it? Yamen Cow. Hello, good morning. Good morning. But so that didn't be free. When I make a convention, no one can be that man. Oh, the Kawasa will be near the Mekai. Say, the teacher near me, the performer can't teach. Okay. Secondary school, I'm converting from teaching to non-teaching. Teaching to non-teaching? Yes. Okay. A radiba, you're bompire noir, any more. Why? Okay. Any amount of this year, a kajagum, just some short time. And young pay attention about you. At the 2 media. Hello. Hello, good morning. Good morning. Maybe so didn't be free. I'm part of the Odi form at your entry. Now, program and I'm a green and I'm in Shamapa. Amen. Ebra wo yo Australia no ene ana me timi se Everade for you na Australia na mi na ebra na 1 minute plan to so ma no so ta for no the American se nyame nhira mo no ne mo ye no ma ne si mo yi amen odi fo nyame nhira o wa ma ya ye nhira onwo sara be boa ye nyame nhira pa ye bompa ya
Ene ye mompa na amanfo nya waje. Ma te na kura me wadra mo ti mi funu mu pa me wadra ma me tri dio dan ti mi funu mu kro dan pa. Me pa cho nyame hira pa. Odifo nyame hira pa. Na on sha mo dan. Amen. No ma ni mo ye no na ni sra bi mu na odi ama mo no. O ma na me ya ti na nti ya mo ye na. Amen. Amen. Odifo nyame hira pa. Me pa cho ya frame me line na wo ayi no so na ye ni nkomo. Hello, good morning. Last caller. Morning, da. Me ba cho din be free. But you're done in about the because when the wife and the kind of side of money. You be kai se sia. Ye ba be shampa bona so we Yesu Kristo din mo. Ye ba be bom paye. Onyankopon na wode ne honhom asoma ye no. Request aba nyina di adanse se. Ye nyankopon ro bu problem so. Amen. Ye hwe messages aba. Ye hwe calls aba. Ye nyankopon oba be yensa chane. Kase we Yesu Kristo din mo. We Yesu Kristo din mo. Ena humachi. Say ye bia no. Na ye bom paye. Nipa etwasia. Omaga na mu ha. Omo amofreye. Omo amantumi afreye. Omo mo send message. Asam biara. Waboka no. Ye nyankopon no. Owotumi. Ebro sa de no so. Ya no si on pa bom no. Na dance aba. Bia wa no bom paye. Eka koli ba shakata. Yeka kapia rabo. Lishaka barababa. Yeka talababa. Isha pelibosia. Ritma mama maraba. Yaka kolibo. Yasopa. Leka barababa. Yaka kolibo. Leka barababa. Yashakapa. Leka barababa. Yeke pelebo. Leka barababa. Ya barababa. Yesa barababa. Leka barababa. Yaka barababa. Yaka barababa. Le Maria barababa. Yaka barababa. Yashakape. Yaka barababa. Leka barababa. Yeka barababa. Yeka barababa. Yesha barababa. Leka barababa. Yesha barababa. Yeka barababa. Leka barababa. Yesha barababa. Leka barababa. Yeka barababa. Yeka barababa. Leka ba. Yakololo. Yesha barababa. Yeka barababa. Yeka barababa. Leka barababa. Yesha pololo. Leka barababa. Yesha barababa. Yeka tapara. Leso payaraba. Leka barababa. Yapelolo. Leka barababa. Yasho barababa. Leka barababa. Yapapape. Leso kaparaba. Yata barababa. Yakoso barababa. Yaparababa. Yapelolo. Yaparababa. Yakatolia. Leso barababa. Yachakato. Leka barababa. Yeka barababa. Leso kaparaba. Yakatapara. Yakatapara. Yachakapa. Leshakapa. Yakatolebo. Yapasepe. Leka parababa. Yashoka paraba. Leka parababa. Yapelebele. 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 Leka parababa. In the name of Jesus. Your bumper you. Nyakopo wasam enkwa wom. When you say Nyakopo tumi say yare. Amofra bubu nyina amasore. Die opa wo wanya bi. Ye bumper ya ka Awurade say. Wan friends of be enu ase. Awurade honhom wo yeso. Wasa ye mo. Ana wasoma ye. Enne obi biara wasa nsuasi ho. Ne wode ntuma gu de baso. Ne wo frɛ. Ne wo pa transfer. Ye opa djuma. Ye bumper ye. Aso nya bie. Ye ka Awurade say. Enya wa kyena semo. Eyesesia supernatural encounter. Ye bumper ye frɛ Jeffrey so. Say Nyakopon o ma dance ye. Eni e pa we achi. Bumper ye Yesu Kristo. Ya katalala. Yesha balababa. Yesha polele. Ya katalala. Ya balababa. Yesha balababa. Ika balababa. Ibarababa. Leka balababa. Yesha balababa. Ibarababa. Leka balababa. Ika balababa. Ika balababa. Ika balababa. Ika balababa. Imama balababa. Ika balababa. Papa eniye.
In the name of Jesus. I can't buy me a penny at the Mediness. I am live every Friday. Some Messiah, one Messiah there. Friday be a TV be a Yajuma. But be a Yami to me Yajuma. Yami was Slawo. Ayo Kumao TV. Friday next week, you are followers of Christ Prayer Ministry International. Esraso Ophelia Junction. A hode we a jana so 2 million Juma. Adakada brebi anim. The real power of God. Nyame difo, nyame wosraw. Wose ye bompa ye sore no, ono so tene. Ene a wote ye no, eno na Awurade kasa ye. Tie mi o. Sanka ube fra. Friday bia ka be hekuma TV a. Ka be huru say nyame nkrofo power ho. Now, prayer request to the upon. Your bompa ye. Ade bia ba ma ga na imu. Ye ye ne nya adwene. Ye ba bompa ya frɛ e jafisro. Nano o man payi kasa ye no. O say nipa ba 38 and a dark critical condition. Owo na ye tete na ye de nye ho. We don't want any more death. Ye mpa wo basa basa. Awurade a ye bɔ ne mpa ye no. Ono na ma nipa 1000 I recover within a day. Sanya kupon wo. Ya tese mpanifo bi da ventilator so. They are in critical condition. Enne on be yesu financial counter. Kasa wo yesu tiremo. To me biara. The find COVID-19. Ah company for. Egu ho. O mbe wuwo. Ya bompa ye. Wona yare na chi wo. Se sia, se nyame o ho a. Se wa fra ya bie ya no a. Ya bompa ye no. Ya no si no. Na owo basa basa na to acha bompa ye. Ya ka se parabo. Ya se parabara. Le ka barabara. Le barabara. Ye ka toriada. Le sha baraba. Le ka barabara. Ye ka doria. Le sha kapa. Ye telekese. Ko banderi arababa. Rema sokapa. Le sha baraba. Ya gato. Le sha baraba. Ye ka barabara. Ye karaba. In the name of Jesus. Cause ready here to me for you. Now your power, your time na so. Your last prayer. Bible say, "Sabu ko ba bi ni ajemwa, munchira asase no. Munchira fie no. Ah, aye kuma studios. Say ye nyagoba wo ya so dia. Ene nipa ye do mo ya adwuma wa ha. Ya boda mo a ye sha se frifie. Esa se wo bia wo ha. Se efie to bibi. Ate kire ni sikasem. Ate se na wale sem. Se eni boni bi ehwe kuma studios ha. Esa se kuma wudu no. A year by this time. Now you are your premises. Now you are your biggest studio. As a Sakuma wood, a better media school. May shall come to a TV station. So a year by this time, not school for the officer. Not come out editing for Nipa and over shower. Director was a TV near the Diano. See you no, or in a bushia, or the work as Lina. Yanusi or Pabono. Never never saw. But by a hospital. Let's shut up. Yakakolia, Lisa Parababa, Yababa, Yakokolia, Lisa Papa, Yabarababa, Yadadabada, Yakaparaba, Lesekepa, in the name of Jesus. Everybody adawasi. We are Bible here for. You do din the chance here. No question say when you come. Everybody, who do home aba? Who do to me aba? Who do home aba? Who do dance aba? Jumadie no aha na o ma yakwanse afansi Awurade ye free ha ni mfiri wanim wona wotie ye nyina Awurade ma danse mra dasane
ma yɛn kwantena se sɛ de bi abɔ yɛn kwa ho ban no na yɛn fa dwumadie nim rew awurade sɛ wo ma danse di akyi a yeso ma wiase nyina te wonka sɛ utumi no na yusu discipline mu no ɛda so yɛ adwuma nɛ awurade hu yɛ mɔbɔ kɔso adom yɛn fa ya namo sisi yie ye gyae nipa yɛ ne ɔmo yɛ adwuma no wɔ ha yɛ ka sɛ nipa bi wɔ backstage a ɔmo boa yɛn ama yɛ kɔnfra am awurade ma obi anim gu ase da yi yare wo fro bi so yi yare fro bi so yɛ nim gu ase fo so da sɛ nɛ yɛ nyinaa yɛ behyia wɔn kwam yɛ ka no otumi so yɛ nim sɛ ɔbɛyɛ saa wo ne yɛ hwɛfo nti boa yɛ wo Yesu Kristo din mu amen. Followers of Christ Prayer Ministry International every Friday all night session me pa cho